Se bia sole fo ye de asase amamo. Wo be kan sa mo ji over millions ansana $1 million ansana ya kwan no. Na di e kono e ya nim guase e be gua santema ne kumase anim ase. Amamre ne amane adwumadie na da ye de somo na asamo a aya na ye ka no ye fidie so no se sensem no koba na santeman o mayi mu afa ho empanimfo ka bi yeye na se yenso nsɛmtwɛfo ye gye ka ho asɛm na yeye dia ye de tena ye fidie so ka empuntu asomdwe ene nkoso na ye hwehwɛ emprempren ya me no te hai ensɛm ahodo pii ekoso ya ewose ye ka ho asɛm ensɛm ni bi wo ho ekoso a wo mu de kɔhye adum ni adan asɛm bɔtene no ankasa na ye hwɛ ne yaka eno na ma yenso ye tibia na ye pɛ wo mu enim de betimi a kyerem na yakɔ wo na ase medin dia so na ba Kofi Mensa Abrampa ohwe amachie waka ho si aba owo abrempon ho nokre yama ne de ba enne se ensɛm ahodo bi kɔso ɛfa swami interchange a empanimfo ahodo a na ɛwɔ hɔ sabre no wo mu ɛyɛ ɛbɛpem nei wo mu atimpotam ho nyina de mpenten kwa awerɛho ne nsɛm bi a ensɛm fata ba abonten ene ebedi mu nkomo emfie numuni ɛna interchange yi mpanimfo a na ɛwɔ NPP amonyoko nim ɛhwɛ senka wo mu bedi ho dwuma nokre bronisi sword curtain ɛkɔ a yenya nsapo yentu ye video nto ntwene ye kɔyi panisi epe be hu nti ekyekere boa ebra na mampani dada kufu ado woso na wo mo ye nneema ahodo nhyehyɛ ya ka so am interchange no ye ba beye enei meka ya ba atinu musia mpa wo mo agyaye ye bekyerem aya nsɛm we ba wo kumase ana santema mu nti no ene ma meka se nipa no bi enim ase ye de kɔhye adum ni adan ya bɔ mmɔden a wuram ahunu bi ena no ya wada na nka wose ye kɔmanhia ahemfie kɔsom nyansapo ye tihyen mu ba na owura bi eka se moa na moa kɔsoa na moa na mo yama ekwan ye pese ye interchange ye pese ye no ye ntumi anye nokre ye sifom jade ne ye koye se ye nkonkotie die ntia ebre bia ya asantefo ye kumasefo ye mo na mo se no ye bopinu owura no kire ye mu ye di ye kire sima aduonu ene ye kire o kire ye niema hodo a na ekoso enti ama nne swami interchange no se ye yew se ye nyew aye bibie wo ho owura ne ka si su dua ma ye hunu se eye nipa no bi ena eye saa se wo hwe asase no a ededa ho ofri makro kontentenso obenkum ne onifa Methodist asafo no asase bi da ho a emfie bebreni ena broni Bishop Bonki wone asofo mpanimfo ahodo bia na wo mo ho saabre no eye dwumadie bi crusade kase bi wo ho akai wo na ye Methodist asafo ene edan ni ho biem saasase akodi nipa foforo nsem akodi kuo foforo nsem ama kwan no a wo mo ya na interchange no ehho mpempena de ye befa ho nyina da no panimfo no kire se enka wo mo de befa asase no so nanso wo mo akodi wo mo nsa enso kire se sika bi wo ho a ewo so omutua mo mo sabi sotro mienu manan hane enti mpanimfo a wo ho kire se sika we die se bi eburu se bi anyado wo mo ntumi ohima kwa aba Ya obru apombo ko de Kristo da sotias ye ba ye no ane ye ma mframa mu no ye te asem ye ho kakra kire o asema o kan ya ne eni we de be ha adwunu ahene na no mate swami interchange no mate ho asem Dedi kan medase meda nyansa pofo asipa ye nyina ne nam swami ho ye nyina ne nam runabout no so ya na are ho se tembia no obi susu se obi na eye na ye misa de ye nso ye betimi aya aboa nyansa pofo nyame nhira ho na nanom nso ye nim se asante de so osum sikadwa ohwe ade bi a moye bia na yesre na nanom so mo ma ne ye mamu
na ontre mo ahye mu nso anza sikadwa kwan ya fa so sikadwa no enya sabia mu sabia nya ado be kofikasi mu nko a ne mo ba bia ugina bia no de wo beye na de abo asanteman eye soma osum sikadwa nananom entre mo ahye na me di kan fa kwanya iso na masre nkwatenten ahoden wom ama ewra santehene watena menya ba bia atena se nananom emwa no na adwuma no eti asna ba menam hobi onam so an ho udi dwa wo ho ana wonam ho se wo menam hobi kuma sabi ba bia utimi fa na ene se de kwan ayeye no akoduro no enya hokra na akwa obehunu akopi tina nka se menam hobi kameka se me kwan na ho nanso ba bia wo kɔ no agi se obefa ba bi ho na sei igi obefa ha enu nti na me ka na sa na wo se me say diama yenyanyeye yaye yagyae yakura de me da kura me hunu so o magyae no me de share contractor adwuma ne hye nensa se wono na agi sika asabi wagodi a wonye na adwene so beba beye nanso ye bopine ye na owura na ikire mu no o kire se asase no eda ho no a ye metedisifo asase no enu o munsem biem akodi nipa foforo nsem wada mama mimisa no ansa mo na mo hwe asanteman mpuntu oniema ahodo ahene nananom bibi sa no ye mo mama ne ansa ne adane am obi foforo mama mra ha kakra de di kan eye asanteman mu ha era nadama obi a obabia wodidi kopem ahena nanom de meka no se sa adwuma no enhye ensa because e obi kuro nanso empanyin se odehye anko a akwa adwane enti se kuro no da obi ana se abam ana obi na hweso eniema bi wo ho a eye kumasi kuro dua mu e ka se ewradia ti sa were mu no obi ni se enu nti se ya nana e na hye ne nsa de a ene ene ekoyi a ekoyie ma ye nana edim ti sa ankoyie nso a enkoyie e wo ye nana edim se de social media sabia mu sabia nya do krofo kasa no meka ne se dodo ni nimde yakoso yi nanso no omonka ne se de tie na mom omoka se ombenya sabia mu sabia nya do de de dia kasetia ntina mpanyin se ya di jawa ne de aso ti eyeye na eyeye mame nana de a saa na anya yi a enye ye nso mame nana enti ya ntena se mfa ho kura o se fa ho sa nana de a ese ya wa no ahwa ma ase se maye enti no enye se bi o se ye ne ye nkohweso da bi ente sa na emom ni yiyem ene se ye ma na so wadama na eye sa na tie na o ka asem bi se ekwan no ebi mo se contract ni na so media me na mesusu obi aka ne ba bia dia na sapa fo wonim de me pe o mo ho mo ka asem bi ana mo de evidence aba ena mpe o mo nka asem tra ma hu se mo ya mo ko ya mo ko twae no ma hu se contractor no ho ya adwuma na mi bisa wo onya nko mo ho ya adwuma so se sanity that's the problem and free contractor no pacho what dey me chena se pa sanity se problem ni free no free contractor because a contractor na enko mo ni site enko mo ja adwuma no but this the case say ubekọ no contractor na adwuma o mo ye ni bi no mo ajaye according to video wa mo de kire me pese ye kan no na mo ya ma hwefo ahwe ti yanka asase no
Methodist for the no ye kan nti de wo kan ama si so se enye contractor because a contractor na nko afiri so ko ani ho na de omo ye ayi ye friend say be kwai run about no eba santase run about yisu yi say omu ni so contractor no wa free so enti onya adwuma no eno de obetimi akasa contractor no onya adwuma no ba we say nso de omu wo so but there's a problem with him ebra ye so for line no say mo video na nka me pesa mo yi ma yehwe so for line interchange no na according to the omo ka kire ye no na ekese de hu ye ne say filling station bi wo ho wo se mempre abronsa bi sinchan wo se mempre we si say afa hu ya adomi bridge ene wo ho de mi bi sa ne say enkosi da bai ene kumase ebeyi sa wo hwe so for lie de na sansem se ya ne course ena afa ko hu ye na aya adomi bridge. Okay naima wadama me ntwa wa no abusua naima de kan akadada say ye de opɛ ya asɛm wo ho ye evidence ye wo side plan no wo ho koma ye di eti producer boame na efa to so ye di nkomo de ye nso wo a wo hwɛ ye na wo tie ne ye ne no ye wo nsesen ye no nso ebom emunu mom betimi aboama wo mo ate ase. Okay na ahwɛfo ahudie mepe akire na hwade bi sɛ sabra sansensem we hya ase no sɛ de ne ahya ase ya ye ka sɛ contractor no ye blame contractor afa ko hu ye no na enye contractor afa sɛ ya asam foforo but o man ka no kura anye dey ankyere ye ene abio ene sei asase eda se udu so amera na about no so ho a mesra mo samuyi moma nkrofo nhwe maye yes sa wo hwa sa eho no wo hwa asase no so a wo de hwa wo se ye de eye enchanse age ache asase no mu sa wo hwa ye di kan age ho ena enye ho no so wo hwe inside a eye babia omo so omo ye mo no mo ni inside nso sa wo hwa eno so ye de enchanse asan achem na sa wo hwe se de ye de enchanse na achem a aha ne kire wo se aha ne ba bia ono na dwuma no mefa nse wo ye akoduo na de aka no producer so wo hwe sa ho no ba bia afu na ehon mu ni nyina ya asase a aka esese ye de ka kwan no ho na ye sa kwan no aha ena producer de ato so sa kwan no na ye ka se na omo se pillar mum kura na nka omo betimi yesisi ne ho ama aha ehon na ama ebuo bi abeto ho ye so omo so omo gi na de America ne se enne asemo ye aye ka ne nne no kumase mrante eye kumase mo a mo fu se mo pese kumase ye yie sa wo do asanteman a sori gina na de ekono eya asembo ne he wonim se sa bia ni nyina no efi se me awo mi a me wo mi krom ha me wo krom ase ha yi me na da roma de ka chance sa asase no Methodist for dia Methodist for asase a obi anim se sa asase no de eye Methodist dia enti eye asore for dia afa ye hu ya na ye project wo so project no me kai se ebre bi na ye kwa ahemfie ena ohini bi ana mene na ekọ ka se ohima na hanso no ya ton nam se da bi aha ye nton ye aha eye asorefo edia ada asore mo nton asase mo da bi se eye tete ene ye de ma wo mo se empredwan bi a wo betua no se bia mu se bia nya do entimi nto asase no akwa se wo da ase bi asida enti sa bre na wogi asase na de to ho no enne se eho abehia se wodi beye bibia wontimi mfansi oman no development ekwan
Sensei, the Akika Crown say, "I'm sorry for na." Omoji asase no. Adania mani pafufo. Say ya no kre. Say nya no kre. So, me only akwa abesha ne nsa de enya masem. Asori no na ye ne wo mo be kan sisi. Sabia mu sabia nya ado. Ye wo ha e na asofo ka kire ye se. Eye Babel Tower, right? Nipa de see. Sabi nipa nyina ye ya adwen ba ko no. Omutimi esi ye. Adenti na asanteman mu ha. Na wo se wo ya asori ba. Ana ase mo ya asafu. Na ye ya asanteman ya. Wo se asase a ye de amamu nti. Asanteman emo. And let me know say from sources I mean to be disclosed. Actually say asori for no aso omoji over $5 million. Over $5 million. San wati. It alleged. Alleged, but from a reliable source. Just say no kre. No kwasam. Na hima ye wo afidie so. Afidie bi nsuro. Wadaruma. So omo so omo nyi sika omo makwan. So omo fa abo bia nto so a omo makwan me anya kwan no. Okay, na hima say also $5 million. Over 5. Me say over $5 million. Wow. Say enunti no. Overhead na ye no 40. Over $5 million say buru 52 billion no. E wo Ghana city. Na wo dia me say akonta no mo amumu ma me. E buru 52 billion. Sabia nya ado. Se mo ya asafu. Na wo pa wo ma yie. Ena mama ye ya je di se sabi broni a wo de nyamson ba ye no. Wan fa me ye yie. O de abekunye. Wo de abekunye. Said ye be catch ye no. Because some ya Christopher and a deal be any extra. Won't dress us anti my mo. Shall we don't cry? See, I have 40 popiasi. Ya mudayangu. No, Asnaba, ya budagu ye. Almost no mercy dancer. Almost I sit down. Ya fire. Edu Kumasa swan. With him. Maybe say odona na ye de chicha asantman away. Bi omo no mo sa adona wuko. No kre. Because enne nipa pesika chen nipa. Enka aka ne no asantman mu hade ni epe nipa e chen sika. Sebia mu me de amesre ni. Samuma ya sorry o. Obi an sorry. So pass asantman ye dia. Mum yan sorry na san krofo na omo 10 15 ho no enti adwuma no omo agyae obi beka se ye wudim enkrofo ne mpese omo beka no kra kire ye krofo de he omo ye adwuma no omo ye kwan no ane me say enye contractor problem en free contractor for problem disclose ya me ye hunu say me say obi aka kira wo say contractor ni na problem ni free na wo ye kontompo ni me sisi ni hu he Mesa wo de munyi baabi ma me mo kwa ese mo hu baabi wo hono ma ye tu amna ye de dade ahye ho ye de pile besi so ama 40 no abesi so ena because of sad na amete this one so omo mpene no ama we no enya so omo mpre o aseto kro ni da ho ebe kum nipa enti ma na twene ama aguso enu omudu na ma ho ye eba police station ye beba bedi ho nkome no ye second ayi na bi obi beka se ka no ana hyen ni yi kwan no anka adan ti usi contractor na yade obi nkasa bi a wo wasa na ho nti na ma wo kasa na sabia mu sabia nya ma me nka asa mi nchiro me na na wade a me de o me na odi ade bi na debi kroma asase be na sabia mu sabia da wa me pa me na na ntimi fa ma me enti enye asase a sabi memepe ena enye se enka medan na emom asanteman empuntu enti me bisa o enkranfo na omo pene so ma ye bu omo da agu omo de omo nya nipa omo nya asase enti wo dan nti Kumase ana asanteman emo woni mimiri ya enti na me this me tiamu
ti me sam ahwefo mo fa nche me sam hu no sa me try hard yes be abuafu yes me body afu abuafu wadwa kakra but me find difficult say metimi akasa no kwasam ne say ya nsori a say de ye hukuma se enei emfie wo ha saa na beye na ima no musio kakra na emunsa ntibie mabusia emfonyini na wo hunu ye di kan ni nyina no eye de ye di ye ni wei ekoko hunu ye enye obi na akotwa be kire ye ye ne ya na ye de ye ni akohunu adi ye nkomo wom eno ne ye de ho amane aba ha maka che say na anyima okanhene nananom ho esinsu a se ye yi a yetimi de doje wo mo na emu mesai dia na ye bo ahene nananom achi enti ehu behia se ye beba edan ahodo no bi wo ho a wo mo nso aya mente ase ye bedi ho nyina nkomo ne mprempren yi de eye metedisifo asase no na ye di nkomo na anyima yenwie ho no na yentemra police station ho sa asase no a ye ken ufiri se den na wo mo nye sika no wo mo nye kakra ana wo munya manche kura medie ma asama make nyanse asanteman mo ma yen sorry because onipa ba akubi ni yiye nti samo ya asafo samo ton plot no sa plot no maton ma private developer anya mo ne nkoka wasem because asanteman ntimi mo because of one person onipa ba akọ eyiyo se ya hwe ho asama 40 no amaso so ebepua sana tie ana wo hesofo line de aye na anwene ne se no sa pepe na wenso ebeye go se no pillars na omo ye no omo yi bi film yasramo momo yan sorry antisa so for lie said ye hwaye no saa na so ame nso ebeye naima yenko yemra so ame bebia ye free senke ho ye run about yemra ho kakra se wo free wachiri ho ba free mazi ho na ba store bi wo ho me kai se ye wura kofi buache breso na saa stores no ebaaye eba police station ho no ho na wo mu abo ayi wo ho a ema na kata so amu mu didi dwa no ho asem na mekan ho nso store wo ho no enso so wonte ase ma yemu enya ho nko papa ho ne de to police station no so no ho nso amani bi wo ho a yakata so ema na kata so say ya ma no gwadefo ma no na omo de omo yo madwuma he papa wonim sa project na omo yo police station no e ba ye kan ho asem o na my producer de atoso ode ho na atoso wo de obi ahwe bi sa mo be kan a na aho nyina da ho obi anyi hwe enya hwe wo ho e ma na na di dwa wo ho e ma di dwa ma omo ba police station no ho asabi emfa bibia antia police station no na kofi buache ACP o say why DSP why hwan ya friend say mompa ba bi mfa ne hye mame wo gina home wa call retirement good hwe wa hu wi ase empanyin se miema odin ka ase mpawate ye bodin ni ye hemra due ye bonso ni ye tumra gu a ye si due saa de we ba ye no ye nyina ye kan ho asam say ye mpene ma munsisi dan ho ana papa yi obeka say o say encroaches enti omo bo police for no asase no ho ban ohu de na e de aba ye hu kan ye hu ena papa ne se oji billions of cedis anya sa o me mu dan ne hu se police for de o mate ase police for o wi ase say they all who me no hu en ha dwun se de ogina nchen ka se nani agine ena papa na mo de asase ne ma no se mu yusu time bi tempera and then wonu claim ownership awo ho because of the project away ho and that's inti overhead no 40 year no amma so
abusia stores na ye ka ho me say mo fa nto so na obi anhwe bi stores na nine man pese me kire omo ye stores na ye ka ho asem stores na atwa police station ho ahia no ahunu se kese pan bi a ewa babia nanimu ne ho ema ne tete fom ho ton ade wo ba so am run about won ansa na waba police station no eso ti wo free police station no so no wani kire mu se de wo kọ Abrepo junction na onsanifa so stores bi e wo ho a stations antasefo kra taxi rank bi wani mu adankwa amefo station bi wo ho ehwo asem eno na wo hwe ya ha ehwo asem ne yake na ma free se papa yi na ama asem no papa yi na kofa sa problem nyina aba na ama me dwen ho se ebi mo percentage wom minso na meka esan se bia mu se bi asase na da ho nya no obedi panyini wo Kumase ha obeye original ho ahwani no ana wo de sa asase na ma asa project no say me se mo nko fra no mra no me yina no na ekwa fa because 40 year ne de entimi enya sensi ye hia saade no okrom ha se mutena se asanteman ye tena se na ye hwe ama obi selfish interest enti yanye 40 year na yankaya nsu a ye beka ya sere esan se enetwam a daben overhead ye nya mungu o ya ye no na ye ya no no enti se ye tena se ma obi se bi asase a ense se ye ton city engineers gukrom ha no matimi aton sa asase wei whoever our Jessica ya self and sika ma no ye hia ye 40 year because overhead no say ya anya ne ne ni ye no say so for ladie na Kumase be ye say sa ya nkwa na nyina na che say ye asantefo a first ye nananom ade omu magya a prince asantema be koso asantema be ye enefo no sikani bo enti yes saya santeman baby ana o se so da so no ana o mo nya hwe ho no eno kran de manya ne se o mo mu dan ni nyina nwu chese nipa ye nipa bone poma odwen hu a wonte ase sa santeman ba koso de ane enwu nananom madaru mebru muma ya nsore na di akono eyani guase ebegua santeman ni Kumase ani mase ya uko social media hu amrantie bi di atem se Kumase se bi adano akwafun itantan wo se Kumase bon se bi mesrameka abrampa mani abrepa anya na adaban se netwamu a daban enti se edidi atem aye di social media ese se free ho kro ne wo wura wo enti nya wo sika wo penti na 40 year no emma so me say the American wa wo se me boa no kwane kwaye wan kware ne hwe kwane ko bisa se contractor ni no wono na enya kwano ho omu hu di omu yo e kwan no omu jai no ma ye no so follow idea ni bia maye ti za munimu a ena wo hene nana me ka akere mu pillars na omu sisi no wo hwa Abrepo junction dia no ba bi omu kotu amra no yakata so amedia no dia kotu amra no yakata so 40 no amaso anya esansa mo wura no waso woje over $5 million dia osi adan stores dan police station ho no wono entia paneti amaya wono so woji esika entia nu nti no 40 no emma so yerada ma ebro wadama se wo mu nka nche yanim se wo mu nka ntimi nka no kora nche adan no wo nka wo kan se kuro ni wo wura se yewura santehene yankasa de wontumi nkọ so ni nimu a ensida munia na musini bia wo kansa contraction yi ho mi nkọ okra yeso obomu na be kire wado sebia nya do se djuma de acha nsa so ya enka contractor no ko anya ho na djuma because omo so omo pekwan den ayo omo djuma and omo boy ati so sa santifo ya kasa ye nyahu
omo boy ti so se adwuma na asasa ye no ye de ya ntuma fra na kumase eseye oni pa ba go ba me shop ha na sabi tutu na ni wiye no keka bi che me keka bi che aso se da so ne wa no nsa no oba me ba na nya ono a esanse de asase ye no ya anye se omususu se ye nya ya dwen se ne fo na ye te wo no ye be ye kumase yi nanso hwe said ye Bible mu wo se abansuru na ya kase ye beto no ye beto se wo musu o mu firi ho a minim se ewra wonte ye wo hene won kwaso na wate a contractor no obesa ahye na adwuma ase ya fa fidie iso minim se ye nim kwan be fa so obete nanso for the benefit of our viewers. So mo be hu say ohini ni mo he enti na me betena fidie so no maka se enye asanteman ni echiri de efe na ni pakuo bi ni pamienu miensa bi omo selfish interest nti omo so overhead no e maso nanso omo bua ebeba so Abusuanya support TV so ni maka kire o say ye nto video nto ntwene yegusuane na ahima edi nkomo nanso ene na ahima na minimum se de nani asi abede no ono mo nsuo yenkohwe video bimra ebra na wo mo kate sword kane mampani yakufuado emfie num ni o ansa na NPP beba second term eno mo kate sword no maniema ahodo ne hyehye ye se de plan no ne bibia na sitie no yekohwemra na yento ayenkomo no so arefo ya mamu nyina akwa abana yemfa momra nyansapo kasamfonyini so nyansapo na waje so ede amame se yesane no badwemba ekwan so enne nyansapo yano no swame runabout ye friend se otumfo pokuware runabout aha ene ye baba bepie ede de wo se ye asanteman yate denne a enye asem keto so remfonyini a sese etwaguo ya na sese dia bosomfo yipuma kwamu ama ose ade yo Ghana mampanyini achima bakan danso na fom nyina tipe so da ye pano no free SHS papa his excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo enne ena ekwan abemu a wo betwa homam kura amaswame eye nsamso kontonkra na biabiamuo ne ye kan se interchange no wo ba no aba beye ama asanteman eyi bre wo hawo ne amane ede afiri so nti enne se wo ba hanu ma kuruwa ne aniwa enigisam ena aba betodwa na sede ye kan no English broni kan se 40 year interchange abakwasam ne ekirem anase ensam ne hu hyehye ne kirem a Ghana ha de wuyi poku ase interchange na enonko a ene be kese ede a che de ye ba ba ne okumase a ewo so amehayi sebohu a sede yesi edidi no ahyehye mu akira ekwan no mfonyini no sede ombesi abaye no eno ene da so pepepe na yenku yanim se wo adwumaku a wonmo eba be di se adwumadie ya na ese wo mo ye adwumaku a wonmo efri Spain memu a wonmo ne omnua ba ko a wonmo Ghana ha ene ebe kan bomu no mo di se adwumadie no Rango eye company wonmo ne wonba behwe na wonmo aye sa 40 year interchange a enye asemketwa enye 40 year interchange no nko a sebo se yatro Abrepo junction swame eye circle hono runabout hono eno no bantema ene wo hono won se krom no krofrom police station ena ewo hono ewo wo mu saa wonmo ede ekira we ye kwan omo fa so abo no mbeye ye obibi overpass enu bi na hwensesie ya eda hono eno won beye mako nan ewo enkura mebo bodin so ama ni nyina beboa ama swame interchange abo mbeye ebe ni kasam na aya akonopa overpass no there be etse Abrepo yebenya bi wo ho krofrom yebenya bi anomanye yebenya bi magazine yebenya bi abusuakruwa junction so yebenya bi overpass ni nyina ne se
edru baabi a ɛhɔ no ye be pagam na ɛhɔ no kɔsoro na ɛsoro no nso no ka betimi afa hɔ no mo e de akosi baabi foforo a ɛbɛma ahyemfire ene de akɔneaba no ɛbɛyɛ akɔno papaapa ɛno ene ka ho ɛma remfi sɛ saa 40 ye a ye ka ho asɛm yie no wo mo ye wie a ebetimi asa aboa ama ofenso kwan a ye be nduwa carriage no etimi abiem ama eliema etimi akonka ama ayefɛ paa ni nyina mu no ɛbɛsa de 15 kilometers ɛbɛka ho ama ya kwan a ɛwo wo Kumasi anomo ɛne Asante Mantam ha no ɛno nso etimi ayɛ kama paa English broni kan say additional 15 kilometers stretch of local roads would be developed. Na yese akwan ahodo ɛwo wo yempatam hanom ne ade no saa interchange yi a wono be benam so aboa ameno nso ayefe sa ohwe a yaye na nadwo mfonyini ene da ho ankane asoso no sa ohwe so ohwe mfimfin a ha ena edemu na Rango company na ebeye no ene omo di book mu de ede abeto ho amna yefe fe a chese enye asem ketoa ewo ehonom eno na nyansapo ene yede ani kutra wisi mienu santamo ede ba bedi akira ye behwe na afi yabo ho dawro na yede amamu company no amoman Ghana ene na nado danko akufuado asanteman ate ase se anya hwe kura no finhia mienu ene fade a ejira wode ma abosome be se aduasade ene na won maye Rango company no ena won mudin no ene bo ho no na won maye ede amaye nanso no ye hwe animu se achekura no yesi achekura no aboroso no finhia miensa de na esa abosomfo yipuma kwamu ama won aye saa ekwan awie ye kase ye beye kwan se ya enema bebre ena etimi de ba ema adwadi form high wo mo ema adwuma ye form high wo mo ema kontufo ho high wo mo a ede mfaso bebre ena etimi ede bre omanma ye nyina ye nim sade so am run about ne kase yo esi etie Asante Mantam ha no kontonkran na bie ni ho ene ye kan se run about no Naima papa megidi ye se wo hwe bi se wahunu initially de nka wo se eye se wo hwe se si bi a na da ase ho be fa nifa so na eno ye ba bi anka ekokrofrom sa netie se eho no sa wo hwe ba bi a krofrom sa wo hwe asase no ekwan na efa ho akokrofrom no eno eye sa mo no side na sa wo hwe ohun se omo apia wo wi a fa no sa atoso na obi anhwe se wo hwe a enwura no eho na wo mo ate efi wo mo ne ho no sa ho kakra no eho na ekwan no befa sa ho kakra no sika na wo je no ene kwan ni nyina abo okra ya ayepe ekwan no me sa mo mpa figure no ma me ekwan no wo mo ye ayi ni wi a wo mo se esai wo kasa na ewom se kasa na ewom but 5 million and over na omo ka no equivalent to 52 billion ya ekwan ne fa okay bi a minim kwan say ye but whichever way na ye be faso na ya ka asem no esese ye faso na ye ka asem onwu Abrepo junction so kwan na eno so fa kosi eno so se Abrepo ho no sa wo hwe a sa we say no eho sa overhead na the sunny free ho eba Abrepo junction no eno ne ma no esi no 40 ani eno ne ma na esi no eba police station ai anya wo mo a na se amna ne da ho se nkrofo no o ma anyusu because when na onza adwuma no o mu ntimi nya adwuma no me se obi ankwa site wa na mo nkwa hwe de make no se meboa o mu nkwa hwe adwuma no o mu ntimi nya o ene o mu so ha ekira na o ma be so ha ye ntimi mani nku ye ma no ene ye nana no ntimi nku o mu ena sa wo hwe tie no ba bia sa 40 the last one the be si eya Abrepo junction ho no unso madikan aye pillar ni bi ewa animu ekire de no sa wa hwe ko ba bia kaafo no ewo no sesei omagyae ena ba akwa na omo ya ba bia ma no wo no eno no ko omo de ade ne hye fam wie ye nti omagyae enti se ye wo ma na kan na tie gu so se ma no so omo ntimi ntia ho no mu ombetom enti se whoever did that omo de eho na ye plane to omo di omo dwa se komu ntimi nkuye ba de me kan ye se emma ne to no obi bu achi ka kire ye se
a man eba police station ho and more security, right? For security reasons inti yenyi man in free ho. Ye man in free one man okofa dan besu and na dan inti no yes overhead no so yentimi ye. Ti nenka man wo ho ne nenka ye. Se ne se obesi dan. Man wo ho enka nei. Enka overhead nka 40 and nka ye awie. Enti ade a wo ye no wa boa santeman anaso wa amoa ye. Bibia na mo de ayato ho. City engineer say go krom ha. Bibia ada Roma esese wo hwepa. Because it's like omunni ha so omo be boa santeman. Eni ma kwaso wo krom nyina kire se obi eni wa na adwe so o ya santeman yie ana kumase yie. Enti sesabi empanyifo ka se o de hye anko akwa adwane ne dia. Enie na nananom ade hye ahina na. One sorry. Antisa said ya nekuma city enfie o ha achi say ya na bekoso aye nanti ya betna se aye nhwe ha ama asase anse sanka ya ton wobi abeje omuba na omuka che say temporal structure ana me no ka miss yes antisama ton permanent dia muma ya huru na kwan e be fast because sabia nyado asase no ye ja to say police for dia ye de ma police for na omo de aboye ho ban enne emma ye ma me no mu didi wo ho mayiwo mafiri ho ama sabi de oni sika no wantimi anya sika anya dai han dan ni bi na je say hiafo yenwu ya chekra se store bi store edwano a ka wa echo nka wosanka man no kom na so tumu se bo ne nti eno asam na me no okay se mo ade a eye sabi ye nyina oman na japade na mo de ama private developer no wono ade sabi ne buo atoso na man na ye ya ama wo mo no omuntimi entenam enam so emai tete fom sabi atete kwa ho ka kubi na wo be ka kire ye se eho no asase no eda hokwa se be ye be to wala fa ho ninti yen sinchen si akire na animu yen fa won to yen fa gate ntum ena ye kotobeku ma enu nti 40 na ema so agro mani so media dia make nyina nie se ebredu se ye be sorry na santeman no yen wa ha ye be ni yie akane no unim ye nananom omo de omo magya na ye na santeman hu ni fefefe obi sacrifice bibi but enne nipa ya ba pese ye ton santeman di na se wo dwen sa wo pese wo ye kumasi yi a ana kumasi ye na nya wo selfish interest a se bia solefo a ye de asase amamo wo be kansa mo ji over millions and sana $1 million and sana ya ye kwan no ana wo do mo se wo bible me wo ya kumam na wai a Christopher mi bisa wo mo yes I Methodist for me boa ebi o eden ya o free say ye kwan no mo ma na hwe aha o kwan me kwan am nam so asa be na wo kan papa o mo na bi o mo free say sa asase na eda ho no o se he sa wo kwaji asase a ho ye wo measurement a ye de ma enti sa wo ba mi kroma ya cheche ne se 40 baby ye 25 30 kona eye edantem eye ibia aso ye wo measurement a eda ho na ye wo highway kwan e wo ho kwan ye kwantempon no eno so ye wo dodo a ye den ye de to ho. So the question is why na ye sa ayi no lines why na draw sa line no said that ebesi say naima diama ye ni abri nyina ne se
ekwan kesi ana kwan tenten a Ghana ha nyinaa ana ekwan ya wa Ghana ha nyinaa yɛ saa kwan ya yɛken kyerɛ sɛ no ne kwan ya kɔ akyiri pa kɔ Burkina Faso nyinaa ai ɛwa papa enti no kra sɛ yanhwɛ na sɛ de wo kan na ahene na no mu ansɔre Ghana ha asantemamu mabuna ansɔre ama anye yi a ebejinsem me say yawo Ashanti Youth almost like AYA Ashanti Youth Association and I wore Ashanti Student Union ASU nyansapofo sa ayiwe ya ye no monfa bi nkoma wo mo na de America no omo nkɔ no omo nkɔhwɛ so omo so omo obibi ya this is the time because say Ashanti Youth etnase amma ankura binti 40 na amaso a ene medi omo ho ya papa yes medi omo ho ya papa sanso omo afo omo saso bi na twense kan hweatuo twema ja santemade si ho enti na press conference adie no omo ye ekwan na ya nye no den omo ya fa ho you are see youth in action ukwa Assemblies of God da see youth or say action youth on say action gagae oye bi ana I'm my entwaso this is the time aye hia say so omo ya asanteman emrantie dia na omo do asanteman dia omo sorry na ma yensan ko hwe video bi mra abusua ekwan no se de asia ye nti no me fa so bi me gidi yeso obi ono so hwe ye bia mprempren yi ono so akan bre bia na wo fa so na traffic ya che na nsuo seto na ebunka mfa so hwe baabi wo ho a nsuo ne to na eyire so anka wo se epaifa eye gata na so mprempren me no kasei yen hye dan hunu ni wura edan mienu ntem producer fato so ma me na ma dan mienu bi ntem baabi anka wo se nsuo fa ma ekototen tokuro no asabi eda ho no amu no esua ena yasanso asi se ye store se ye dan asasi so enti ama nsuo ne to a ho na ye kaye water banks ebufa so apia unim ye kan say asnaba unim say makohwe ho na misusu se contractor ni na onim adwuma sana mi misusu ye etwem okay sana mi misusu no me unim when you talk about these things no then na oma baba can tell say you are not experts me nya expert was ade omu but must I wait to be an expert before met me aka the ekoso na say Ghana for kasa so bi enye kwan da with a business mind right so I know what is good and what is bad ade e be boa ama business akoso eniema ye be gu kwan mu ama aboa yen e wo krom ha I know and na me and so ba ye can say business minded people e ya santemam ha ye da kra na ye dreams ga ho ya da kra ye ni etimi so da ye na ya draw plan adwuma ya nhyɛ ase no ye ni mu adwuma na ye wi ade ye benya amfie du no ye be ye enti adwuma na ye be du mfie du na adwuma na adu de pempen so na ye wo say asidan ya to and such people no ye kan ade a ye nim de ye kan ho asem enti wo hwe ye no hunu ne se me ko hwe ye no ana me bisa ase na contractor ni ya wo ye adwuma we enti mo gidi se wo ye expert said ye momo kan kire mi tam no an expert ntimi kire hwe wo de mo fa ntusu na ye nyina ye hwe wo de mo ni amna na chi tokuro no na ye elda ho no mo de mo hwe anso wo masa asi yi bia sa asi so sei se be ya wo mo no de bi ansuo no me se mo bua santeman ana se mo pese mo sai santeman edu ni mi confront contractor no ne nkrofo no baako
ana mebisa ne se ada na manya nso na ose se ya anya amra no so ansuo ni bebu nkama adan afa ho nyina enti ba akufuo bi nti asanteman hia na ada na mo ya brosa enna asanteman ye ka asanteman asabia musabia nya ado na nipa sore obi anim se ye afra ye se enkoya bibi ne emfa nya oman ni yie enna mo na mo se oman no adan sa wo hwe ba bia amna na koduru na ese senka sa container o se wan ne dan bi unse ye si ye fie wei ni fie wei ntem ena hye ena ye si store ye si so senka kwan no senka store ne na ho a sa ho no no me ohu ba bia oni ba bia kwapem unse sa area ho no edan bi kwan so sa si ho ono so so ampre mi amuhu post office no ho no ono so ampre na wonim me se edu bra sese yewura ohene santehene na dama odi na asifo yesa ko hwe akire hokora ba bia nsuo ne twe connectan me da ade atan no me hu a me ntimi nidi ntimi mpe to wodi a ho ba yi mi mani a na mo ahwe so yem fantasy producer am fantasy wonim asna ba mi dru ho medwi hu a na de me kan se ade ya ton asantema ma obi ahye ne botoma na se wo bitimi ka sa meme mpre krom ha meme mpre ma ya nya kwan ne mfa ha wunya kurowura abra kuro no wura adai se wo ji sika mpinu abra se bi wo ji asase aye wo ho nkrata emfie bre we se dura ena krata no Ghana ha no emra no ma ho kwan se ebre bi dura se hu behia esase yaji wosu wa twa abo atoso nti o ma enya kwan no aso waje ya na mabu agu hwa wonim sanye ma we yakoso no wudu evi makro ho ma mencha wade school ana ho wonsa ne omo eto ayiri bi fa ho makro ne emse breman and for year demonstration etia ye ma ye huri gina ye still city engineers mo ye because omo nwi nipa ho bio akane na ye nanu do omo moja chechira asanteman no omo dwen da ache omo dwen chirima ho enne mo de yen yesi nchen akofa city engineers a wo ma ba wo manum ye bie ye num pampansa da ya minisi kase nkosua enu nti sabi ya japade nyina no ye ton nipa nyina aka se school nsase schools akwadi kwa ho school nsase a ya de ma private developers na anya amwa da chinti adenti na nne ye mremprempen ya bai enne nipa ya ba asase su ye pa bibia wo wiase bi ye se na ye kira so obi kura ni dia ha wudi ma se we ba agbo mabisi o oni bi ni afra ni Ezekiel o yare ye na obewu na ni wuo mu no enna onyankopon edifo ba ne nchen se bua wo ho ya wo nsamanse esanse sa yare we ya wo deda ho no onyankopon sim kan cha se wo nsori bio wuni pa ya boy wo se onyankopon no kan sam yenu wo se kai me se wakoa masomwo na onyankopon so o kai no enna wo man conditions wo se metimi nanso sa wo wotase adaache wonchima oyo na bi beba wo mo so woni masem okai wo se onyame man ntenase ate se onfa ho oni ho ani ehu anyatan enti se daache se bibisi a onfa ho ebi na nne ye hu asanteman mu enne nipa na aba no se wo mudidi na asanteman hia omo mfa ho enu nti se school asase a ni aton fa ni ade ama private developer no onu sisters na nsa no ni abatwe manso ye bibisa ne se mo amu pesika akwato ahwintoto na mu wadi asumo no mu nchiri ma madwen ho ade ena school ni kwa me se school bia kwa ho bia no ye de ye stores na ade a ye suro yobu basie wasi dia misuro no na eba misuro no ensama asanteman mu ha ye kan ye
Sa police station one ma go fi bo ache wo de man krofo yi da ache ho be ba asem schools na mo ton man krofo ye ka mo se tempera ye ka bia mo se tempera no wa twa bo ato so no aden 40 no e beba so sa gata no so no me city engineer wo krom ha se wo hu ya me ka ache kwa na kohwe because ye ma mo nyi sika ngumu botom na mo ma santeman nya bola minim se nyansapo afidie so ba bie se dru bia no e bedru na ayafo eye Asante Youth Association samada dia mon sorry na kwan no samadwen am se contractor no ene enye na adwuma dia ene ne ohene na me ka akire mo enye contractor o tom mo am nkrofo a abro ne ba yenti wo so omuji sika no omu na so omu ma enya 40 na se 40 no se me no mienu ya nsori ni amoko jan ni anya demonstration enti asa ansam na ekoso na 40 no ebe ya adomi bridge se dia ye osofo line no Naima menim se wani abre ya hwe post office wo oma hyehyɛ menim se ye taasa kɛse o se ye bobawo oma hyehyɛ ma agina so enti eye be se ye free ba bia wo yi a na se ebetimi kura men ha mani ebetimi aduro wa aso asaba metuka akofa ho nyina wo anti se ne asoma me kan de ye wanim sem amade ye wono wo fa ha no wonhunu nanim ne wadigwa ena amade ono so wo fa ho nso ntimi nidwa mfa ma ha se obedi a agye se bia wakwa kofa kwan no ba bia ebuo ne nduru na watumi aba behia wahunu yi de unim ubisa o mo say beautification of the city hey kadie bi da bia me kan say uye bibia no wadwen ho ye de kroma ade ya efenya ne ya wi o efena de sika beba ye botom de ya ye pe ye nwedan se o ka business minded people krom ha ana say ye ka mamencha ye krom ha no ye adwuma ye ya chemienu ema wo mo de ena mema wo mo de na ema ne ye digwa ankasa gidigidi ti se wudru eye satellite market no ye bi osofo line ye wo ene sofo line kra de ne de en fact so de ma ho bio ye wo eye race cross ena ye wo swame runabout no so good ena bantman race cross no ena bantman joma ankasa yes ho nso ebi wo ho yes ho ne ye one group of people ena ye wo eye central market ene adum na sa wo hwe adum a ene central market ho no mema ho ema ho no de meka se ye nyina ne ye eche se ye wo ba bi a ha no de specifically so say ye krom ha no ye dwadie no se ni asose no ema no dodo no wo ha emema na woni ba bi emema no wo omo oso ame emema no yes aha ayi fo no ayi engine fo no aha okay Matthias magazine fo na se wo hwe adwuma ani sika efri so ame na oyembe hyew kroma ya mema ya adwuma wo sika nyina ho no wo so engine ese ne boarding o se bi boarding no bi nam 5 billion money ya kire woni masna ba se o free eya so ame runabout se wo yi water west ni free mu a ekosa kodru macro na se wudru ohun macro new road no esa otra ye frɛ on sempo mi le kuro macro ho no ye wuram ho kwan bi da ho na mi refi ni din kakra sa ho no ye wuram ko ukọ opon fan say cages no baby ya iron rocks kwasi pon na chi onyina no efitafo ene ho de onye fitin so spare pass enti wo de ahwe efiri so am runabout
ebesen kɔ hɔ etra kɔ anim cause wo firi hɔ a unse fa hɔ saa kopie tafo sɛ wo sa fa tafo akiri hɔ no a wo fa saa tafo kwan no nso a me pese wo hu sɛ de asase no wo benkum hɔ ɛne nipa a serve wo mo bi wo mo yes fɛ ni mani akoto hɔ yi bi wo mpa cause wo fa tafo kwan na epie hɔ sɛ wo na makro kwan no nso a efiri wo sa kyɛ sɛ eye nipa dodo na hyɛ hɔ yɛ adwuma mɛma nko ha ma kakra bi nti ye kan sɛ hɔ de mɛma adwuma ɛma no kɔ hɔ na mu no ɔmoto so ɔmoto ɔmo ma mɛma no sɛ bɛ kɔm ne na me ka kyɛ wo sɛ wo hwɛ mu a ya kyɛm na saa ɛhɔ no empanyin sɛ account na nti a na account saa ɛhɔ wo de ɛsɛ mo hwɛ over me so fa to so na ahwɛfo hwɛ de producer bɛboa yɛn on sɛ yɛ kasa nyina no de toto so blocks bi na ɔma hyehyɛ bi ɔma hyehyɛ paa wo sɛ wo hwɛ nkran de na ɔmo yɛ na ba bia ɛyɛ business center bia no yɛsi pillars ɛwɔ hɔ sɛ bɛyɛ aseɛ bɛda na vehicular movement no ebetimi akɔso smoothly sɛ me na okasai ba bia ɛhɔ paa na ɛhɔ yɛ business center wɔ so ame hɔ no ɔmatimi ɛhɔ yɛ bepɔ so o ya sign etimi ahipu sa bricks o sa who whatever nima de koro we kura yem sɛ yenye bi wɔ Ghana ha wo no de yenye bi wɔ Ghana ɛne ya hipu asi so minim sɛ bia mo pɛ kwa wo bepɔ ni bi wɔ ha enti sa wo kwa akɔtɔ ade obenkum a wontimi nkɔ nifa hwɛ ni yo me ho anso no sɛ me ba bɛtɔ ade obenkum a akpa bia ni ho a me ba ya ti yisem pake kwam enti sɛ me wɔ nifa na bɛtɔ ade obenkum a he na me pake adenti ena kwan no because udu so fola ya efom ho betimi awura wey mu amu ya ma ya we ya asisro mo ansan first kwan ya antofo abra mu betimi de kwan adan atotum menya an expert ewo engineering asa am side fine menya expert ho then dey o kire wadwen but me a business minded person enti dia ba boa ye dwadie ewo krom ha ena meka sa emrantie wo ho no so ame ho ye demonstration so omompene but unim me ya na me die MP no ne ho yaw MP otiso say was so waja apu Gabi we say was so waja apu manasi ebusian so bra comment section ho na asem no aye ka no hunu se bi nyam futuro bi ne yetu na hwade media minim se adruboni we woto ye bi ankana no na se bi kan na no a obehun se de wi asete se wa afo akofa sika yen ya abro mosia e de akofa niema se wo ba ho se o pese wo kro so kwan no wo firi hin na e ba wo firi ti sa so ame me ho besena kwa na wo pese wo kro so kwan no ko the other side aha se wo firi ka se makro na wo pese wo ko side ha no e ko na wo ko to ade a this wo ba sa abro 1 mile ansa na wonya baabi ada asa obenkum ho no ne kwan ewo ho abetimi aten no ho na wotan ni wie na na ma woto wie a this was atwa adan that was atwa kwan enti bi bisa se mo na mo se mo ya ho ahon ni expert to se mo ne adan enti mo dwen business people no so ho no adan ebi on pese o mo yesa o mo di tu o mo timi ye kwan sa o mo pese o mo ka o ma no tum o mo anu aduane bo o mo dia ene o mo meka nche ye beti ase se e pese e tum free ho tini ye ya musa and there must be a way out there say kwanda ho na de wo kro wotimi kwo de wo ba wotimi ba because anya hankuna mo ye sa tie ni bi ba bi a mo ye bi no mo de kwan toto ho ye wo ba bi wo ho no ma mo pejam but ba bi ni ho no ma mo ye nkran de a mo ye ba bi ni ho no ma wasa adai yesi kuma se nya fe ye pe na enya fe se be kan anu ato amakoma bede yo
Hey, wow, be ya me fa ho. But minim sa asma mekan. Me mane me nananom. O mani beje ho. Me kai da na ahima na me nam kwan so na me gina ato ade na owura baako wo hye yatade buru ne kese ne buafua kusi se o se si a no ne customers nyina ma ne ho biem efrese se ne oni kro no de car ne free ne nifa so na eba ontimi ntwam Kunzo ma ba ma unyini ontimi ntwam meto ne de ne nti ne wato bi wo ho a asna be me so ma ba ma ha o na omo ba nipa miensa asma mo kan ne se o ka sisi ayi yes we party o kan ani a show party atade se an MPP for na wo so na omo ye kwan no enti omo ko kan ne so omo ye NDC for NDC ba ye omo ko kan ne so omo ye MPP for enti se krom ha no se wo betimi aka asma agi se ye no me o ba sha matari blue amenfa ho o ba sha matari green amenfa ho asantema yeye kala blue kala bia so what you say eya akokọ saade agudie na adamu no tuntum no ahaba mono no ana sa bibibini na wote ne kwaye sika kwaye no mu eno Nick Franka sabi me mfani agro na Franka bia aka bia no enko nchen daima yemra makro na yemedi ho nkomo nso kakra na adan mienu bi wo ho me kan adan ate se ho nyina ye dwade enti me kan se stores me kan sa ba ko se wobeje 1.5 obeje 35 which is 35 million 35 million cedis eno wo so obeje eno mo chese nko be ma no 1.5 wo so wonye nanka yabu ne de no agu ena kro nso e wo ho no ne dan no anim ho na wo se gata ne fa ema water banks no ensuo no nye free movement wo ho wono so se wo mu ne nka bia nka fa kora wo so wonte ase ne nti ama ne dan no ase no producer aboa ye ode ato se asa ase wo na yi ena ye ena da so yi ase wo na yi ama se ayi wo de paper atensu ensu ye ni no ohun he sa wo he se de dan na ye na ohun ma ye hwe ade bi he se de dan na ye no sabi enka abroad ya ka enya be ka se onyankopon a woso no anananom enya bibi ana se da no nsuo jaye santehine wono ne betimi ama nsuo ato awia sabi abre jejejeje nsuo mu na ye wonim se santehine bi etimi ye nyankomade meka se obompa ye ma nsuo mu paye black voter oh yes ade a Moses ya Bible mu asantema mu ha santehine ayebi na wo hwe asantehine ono ani nuaba na apokuya de wokọ obaule wokọ ya ene asante asa kodu eye Cote d'Ivoire no wono so mansuo mu paye ana onim ane wono so sempa ebo na de esese nsuo ne nsaka no ma ne kwan no wode ma no me se asante ya o mayo tu su se nana no mu nsan me se oni akro no sa waso anya me de enya uni okun bia wo ne style okay so obi swai de o mu ye eti so o ma swai asante so kun ote sa de be ye na so ma ne nye ebe ye na so ma ne ye eti se wo swai okun e wa asante so enti okun so de ni formula ekwan bia nipa ne fa so o fa so sa ono ne ho beto no enti kwan ba ne yeso ye fa so sa asante ho beto ye edan ne betimi adwiragu abre obi anfa ne nsan kan yo sie ni nti na se ba bia o mabu akoduro no se ye ka se atanse atwen a ebetimi abu agu nanso ebre ni ho nti ese ye kan wasem na nipa otimi map black voter mu pa e wufu so ntimi nya hwe woti ase nanso enne sane ma no ye pese ade to na ye fa se de ye kan sa asundwe kwan so na ene obi atenase na abro ni utim boni ni utim ni ya asantema ye nyina na yetimwo na wo se edan wa me adwira se wo so mpene me mu dan ni enye kwan na
me dia wo ka sesa bia mu se benya do ya mu me dan hu enti me se ekwan no etene a agiye nyina agigirigi na mo me dia me ka Asante youth mu na me sa abo mutiri so se sa niam wa nyina ya niam a se muni ma me ka a kire mo mo fa mo hunyim na me egusire mu no ebia na wa asante mamu a se mo tena se na mo hwe ade o se sika na de ma no onye bisa sa dan no asase no eye obi dia edan ne de eye wo dia na obetimi ayi afri so ebra so se yenya odoma ye man no na de ye nananom ye na omude aya asante mama ebedu nne no yenso ye afamu de mo ye sa asante man mo sa asante man enwu no eda ho na etwen ye nyina na ima ye din komo etwato na ye free emframam ekwan no a wo mo ye no a meka so wo mahyehyehye yi bia ye hunu ni din bo amesi wo nya bi wo Ghana onso omo search hyehyɛ foforo tintin o ma ye wo free wo kobreman no ti se wo sane afri wo free makro ebe kobreman ayi na omo de asisu anu ye sa hyehyɛ foforo omo search hyehyɛ foforo meka se bi omo mpese ye be wura mu ho ntia omo search hyehyɛ foforo eti se sisi ano eti se nka wo sane no na nka bi anka wo se ye pillars ya nka wo sane na wo si fom no omo se hyehyɛ bi mu wo so na wo sane na enuru simasina duasa 30 seconds kora na wo sa foforo eti wo dimirika tente na afro na me masem ne se wo mo so etwam no be fa he wonim se sa nana wada Roma ohima me nka wo yaw wonim se ohima bi mi moni din niwra eni kru o crossu sa busu akru a ho no e ma ka abo ne ma ni firi mu na are ho se me basisi a o papa no ka abo no hwe ade na omo ya wo ho no e ya ade papa nanso ya hwe ade bi wadwe ni pe wo ho no ade ntina kumase de engineer fo a wo krom ha si agisi ya hyehyɛ blocks no se bricks so se hwani ansa na kumase ayefe hwe ade bia na menti ase eye se migira hwe se makro ho ufro esro no na wo ba minim se nka ebetimi asipilers wo nanka watwam ko because wo hwa yi na wo sane yes wo sipila na ase ada ho na se ekwan na efria na ebe fa ho obi a opesa okroso sa mo be ya wokwe wo ho se de ebe ya traffic ra ho ebe boa ama both pedestrians any nyina obi a ho be dey ebe to no ente sa o se wo sane ho no se de wo kirei na menti ase but nipa na small kan no na minim si ya hyehyɛ abom patrot mase na minim so mo hyehyɛ free overhead na wo makro no abebom na samu ma sane ne sa afro dia anyway wo kwa kan ya be kan chaw sa wo nya expert but me dia mo expert ni nyina achi no ye na krom ha yetia timonwe ye ho ya ni edia enti dia ya kanie se dia mo ye pokua se dia mutimi ya di pillars si ho se dia mo ye hwani ye friend se me dia kure ya na me refinidi nkan dia ya mo ye mutimi di pillars si ho ya besre mo sa ayi hwitim na mo ya ho no ebetimi akọ so accident because I film no anakroma e car race da be ya ye betumirika wo so say ya hwem because say wonim wo say wo free o sa overhead no wo san na no asafo na what is the need here ene ka jaman na ho e fa so wo sa no so nsai enti se mo fu se e be san afro dia ada na wo ma ye nya pila ho na ye ntwam nko me dia mo expert mo fanto ncha me anwe ye ho se dia ye ho beto ye ane ehia
Yes, some months because Matter say yes, almost some plan. No, the entire mamma Anne. The entire mamma by Fidia so I Cassano. No, one more some plan. No, no ma be ya a quina domi bridge. Oi. Said ya one more year and down, I must so for line. Yes, Samo. Sa and fin floors have shown no yet young car race that. More mucha munim the omoya hosani ya no. Wusani ya no afro. Emu mekuya. Yes, Samo. Yemeshisha. Enti ya besamo, madaruma. Na mama e pila oho. Ne susu se pila ne ba. Yen ya fast ye betimi afa. Na bebre oho no ma. Yakọ. Ya besse, madaruma. Mo se mo ya expert dia. Mama ye hu no wo fom. Enye nkrata so. Piao. Naima dasebru. Nokre. Ya ba ye ena meka se ahene nananom. Se ne mo antimi anka bibi. Ankyere temamufu ankyere asanteman a. Anka mekura se meka mi ni akire bi. So nokre wa me yehu se ewo me ene ewo ye nsunsu yedem. Ona na de ya. Dasebru. Naima for akire kwan ne sa to dwa bi. Aya no bia se de obesi abo owo abrempon. Eda no ba ko de ba comment say so owo abrempon oboye no ocho no se twetwema me. Usi board no. Etisa abo ne biem. Owo abrempon Royal Kente Palace. And yawo Santas runabout no so ho. Se wani hwe eye sofu line. One Santas runabout no so ho pe no. Eye filling station ho no Goyo filling station. Wotra Goyo na wonsa benkum so. Ubehu se eye fugu sinsen ho entema esensen ho. Ye ton bags wa ha. Bibi bia e free ko kate bibia wo hia wa abrabom ya o de bra ha. Me say se wo pese wo pese wudwumade na wudie no eye kra behwede a yes ayi from ho eye customary marriage no unse na traditional one no ya amna ye fedodo me say when about 4 or 5 years that was 2000 me bie meduma no 2000 20th December and bronya brem and 25 years ye nyanyaye 20th December e metodo wa ha obehunu edu ha mefro na ye nyina me sha ase no na eye ayi na meye ni ye studio se me de promote Asante unse da bia na edama no e kan asem bi se so suma Asante tua uka omoka and market ya ene de ne yetimu ai ma untuma yi a wufra ne nei emso wufra de mboa enshi ada ne de won fa bibi na nwuko aha se won se ye wo ahyensode ene de egina ma de ya na eda me komu no ebia ne bra ye yisu eda no de do eye se yaba na ohima afefe de me da me ho sauti ase ye wo foforo ho no ma me de tumi kom sa asama to me anu humia osu bia ama me ye wo foforo ho no ma se da me kom a wu hu sa asama ankasa ba me fie e fa ne be ka bi ma me eno no enso na me bia na obi nso pese ahosiesie said the worst ho ana o metonko na musiesie ka ho yes wo ba na sai fo na wo ya wo ba wo mpa boa eya ahene ma eye bibia wo pe bia no ebi wa ha ye beto wo fa nso so obefra mema no so dia se wo be kira wo said the obefra wonim tuma ni fra kwa wo fa ma ba ha mo fra me de bia mam ebi no wo hu edide mu adanse enti o ena me ka kira wo said the wo hia bia bra wo abempon Royal Kente Palace and offer ena chiao and asuna ba so chiao aha eye owo abempon bibia ebe ma wo program no aye successful no braha ye be siesie o se eye aduane kura na opese ya ye wo caterers wo afa kente ayetoi kente no bo ho abochire wo se me de me pese eye
wo pama me de ye hia ya measurement wo hia hwe eno na ye adwuma no saa na adwuma akodu oya de ankasa wo pam so mawa wo begye di aha de ye nwu anu ase me pesa odi ska me na wo ska otisika so ye betua ekom ne ye oba ekom ne wa hwe de mafuna ye atotwetotwe Naimanti yedase pa abusuanya support TV so ni enkomo ebedi ye efa wo ho efa me nso me ho eti na ho behia se ebeba ahen nananom enchen na ye no mo abedi nkomo owo abrempon Royal Kente Palace ya panyin kwanchefo ye nana akua friye atwoma fanche Ibrahima ene ne bedi nkomo